dunum na kwadu a yɛde aba wɔn ne se yɛ obi asoa nnua ne aboa ama abuso dodoɔ naa nso woebeo wɔn anibe na wɔn nam prakapraaka wɔ gu mu aburim buram wɔ kasoa ne wini ba akwantempɔn so wɔ mfimfin mbanta mu. tipa kasa na se anya na ni nam ya kwantimpo awodu oso no omukofa amiya na omunfa de enkata so be hu na wudi akira na etutu ebobwa woka hwehwe anim we ene nam so amotiti nani edi ma eku no orua inu sa edi atudwa so mso munya sa de no na kata ka ne so ebro mu nam krum wo chire foforo aba wo shenka ni biara wani so no ade ni eno de 15 cars ya chi omo

nẹẹma aban so n yẹ sika yẹ nkuntunjuma ntọ yẹn so yẹ hwẹ sẹni ẹbẹ yà ái bimu sẹ drava bi a ọbẹ kọ ọhọnọ ọbẹ di saa weeberebe nìbi ntẹ sáayi exercise ẹna overload nti nneema mìírànsa ẹna ẹgyinaso a yẹyẹ saa exercise yẹn. central region wọn naa omutu anwea akamu k'otitinani ọno so akasa ɛdi nsensei ɛtudwa. tunu yɛ wàháné a se a yɛbɛ di material anwea anmábá kuro mu a n sɛ o bi glass n gu kwan so ma ye nka se yɛnsa bɛ sisanu ti na ye n na ọvalodin eh, checken ọmọnulo dunu flat bucket na yẹ nya sustainable environmental ẹn bɛ sẹsẹ nìyẹn maa wọ kurun maa ọmọanyin no bɛ jiranbiisa anwia tufonu enipa bɔnni fo nti obia ẹnlo dunu bucket level a ẹn kọ ọvalo dibi a bɛ sẹsẹ nìyẹn maa wọ kwan mu. operations manager nana akɔjọ́fosu ɛni central fɔ kasano e e e ti to a na ma ɔma aban so ɛho hã no kakra yɛ kwan fɛsɛpɔ no ova lɔɔrin sɛ yɛ kwan sɛkondi no ɛsɛbɔ ɛɛ fɔfɔ kars <laughs> wiskrims ɛyà adi nyinaa ɛsɛ no di nyinaa so yɛ mpɛnnifɔ ɛbaa naa bɛtɔ yɛ nimu ɛdia baane sɛ noa ɛdɛ ɛha yɛ ɛdia na mɔ na yɛ tu bia yɛ tu ɛdi aboa ɔban no.